yɛdwene yɛnnuanom nso ho sɛ bio deɛ nka yɛka sɛ the only breadwinner wɔbɛkɔ akɔfa aba wɔpere agye abodo n'aba no wɔno ni hɔ nti hwan na ɛkɔ akɔpere aba saa afɔ no yɛ ana abrabɔ no ayɛ bibie wɔ hɔ nti adaworoma yɛn nso wɔ ɔmo asene na nhyira bi wɔ mu nhyira wɔ mu ne sɛ twerɛ na ka sɛ ɔma mu ɛwɔ nhyira ɛsene wɔgyeɛ wode ɛhwɛ sɛ kakra baa ho na wayɛ sɛ ɔbɛyɛ adɔyɛ yɛ ahwɛ medaase dodo a wonya yɛ medaase nyame nhyira wo medaase nyame nhyira wo medaase nyame nhyira wo ɛno no ɛde nhyira no ba mpa akra na yɛka sɛ nyame nhyira wo no yɛ nyame abɔfo ne ba bɛhwɛ nipa ko a yɛka sɛ nyame nhyira no deɛ no wayɛ na afei enti a yɛka sɛ nyame nhyira no na afei wɔmo de kɔ ɔyɛ akunafo adɔyɛ ana ɔde ne kakra bi na nka ɔno nso ne ho kyerɛ no paa o ɛnso wanhwɛ na ho kyerɛ no wɔyi bi de boaɛ ɛno nti na wɔmo ka sɛ nyame nhyira no na nyame de nhyira no aba na yɛhwɛ deɛ wɔkɔ akɔgyeɛ sɛ wo deɛ gye na wogye a wo na abɛka me daase no na nhyira no akɔ deɛ wogye firi no hɔ no hɔ nti twerɛ no aka no pefee sɛ ɔma mu ɛwɔ nhyira se ɔgyeɛ ebia na afei wonya mmaa sɛ nhyira bɛba hɔ ɛna ɛfa saa kwanya yi so na fa kakrama na nyame mfa so nhyira wo ma menkyea Mugabi ɔwɔ anyinasu wɔse sompa akyɛdeɛ no waboaboa kakra no ɛda momo so sɛdeɛ yɛ a yɛka no no nti wɔpusi ato so memfa ahoma no ma no na mbɔbɔ yɛ 0598 559 802 0598 559 802 na obi nso frɛ bi sa me sɛ saa sompa akyɛdeɛ no a mɔhyɛ aseɛ sɛ moyɛ no sɛ mo ne event bi a moma ɛno hia mo paa na me so event deɛ yɛwɔ pii sante yɛdi kan yɛyɛ bi dada wɔn so wɔno no kanafe wɔyɛ kumase deɛ ne bi na ɛno deɛ koraa mobile money no wɔsɛnde na afei na all starting a mobile money business na nso nhyira nka nyame sɛ sɛsɛ mu tratre no wɔno a koraa no wɔnhunu na mmom wɔgyidie sɛ ɛyɛ saa sompa akyɛdeɛ ɔyɛyɛ na nti wobɛhu sɛ ɛyɛ yɛ ha no ɛsan sa afi na yɛdi kan ayɛ bi nti no ama amanfoɔ esusu sɛ ɛyɛ ade a sɛsi yɛ a yɛka sɛ ebi a wonhunu so mfasoɔ ɔmo yɛ bi kane kumase no afi etwa mu kumase no sɛdeɛ wɔn si di adanseɛ ɛne ɛyɛ anwanwade a efi mu ba no minim sɛ afeda sesa bre ɛna yɛyɛ so yɛ ha nkrɔfo betuma di adanseɛ paa nti yɛ ka ne saa no ma ne nyɛ wade foforɔ ma ne nyɛ onwanwa sɛ wutumi yɛ bi a ɛmmoa awurade de bɛboa afeda sesa adanseɛ a wobɛdi no ɛbɛkyɛn de a wɔmudi ɛwɔ kumase no nti fa ho hyɛ mu bi na entumi ɛmmoa ɛma bibia nkoto ofa na wo ka number no ho asɛm number no yɛ 0598 559 802 na unim yɛsɛ sɛ mfanamabɔ ne ɛbɔ mu a sɛ bio deɛ wɔpɛ mfanamabɔ ne ayi no wo yi de fa ɛne sɛ yɛka sɛ sompa kunafo akyɛdeɛ yɛde momo number atwedwa yi ensi debi sɛ momo number we bɛfrɛ wa kan kyɛw sɛ me ne sompa akyɛdeɛ nti fa sika to so sɛ wonya te sɛ obi yɛ saa wode fa nipa korɔ number na fa brɛ yɛn anaa sɛ dɔɔdɔɔ no a ma yɛn sanka no nipa korɔ ɛkorɔmfoɔ ɛsiane sɛ ebinom ahyɛ aseɛ ɛwiɔ sɛ adwuma no na ano bi mu busa yɛn sɛ yɛse sompa kunafo akyɛdeɛ no wɔn send 5 million wɔn register no bi wɔn send 5 million na send mu tie saa 5 million yɛ de yɛ den na me sɛ nya haya ɛna yɛ dua broni for sister ni London for ne bia nti wɔn mmɔden a sɛ wɔn betumi adɔdɔ nipa korɔ ama yɛn sa aka no nti sɛ wɔn nso wode sompa din kɔ akɔdi bɔne a sompa no wɔayɛ sɛ Yesu wɔno de papa ne nam nti wode wɔbɔne ɛkɔ bata no ho a wɔtɔ bɛte right bia yɛbɛhu nti yɛ na wahwɛ ɛna o sende so edin na ɛbɛba no ɛyɛ tara 1 media anaasɛ Blessed Foster sadi mienu ohunu mu bia sende se din no a o sende ɛbɛba na anyɛ sadin we bia san wachi kansere no na san kyire kura number no yɛ 0598 559 802 ɛnneɛma bɛ na obi betimi de aba bia wo ka ne sa bi wo na oni ska obetimi de aba bɛboa bi ɛnneɛma bɛ na obi betimi de aba nana
bibia wo de che yeye na ni da ho efe wo de ma obi a wo hwe ni si ya na koma beto ne yam won konkotungu saa na ema ne bi ti yemfa ne se wo na ye de ma wa nka wa ebeso wani no saa na ema no bi na ye je kama betime de abo life ene ye de abechew entema yempam ye anampo wapam na won hye da kora wotime de ba 90.7 FM ana se sosen wo de ba ana wopam wie enkora wakoma afirim wobetime de aba tele ni ade koma no eche kora madwumadi ade kɔ no pa ho nti obukura afu se won nanhye fa ya adoye na nyame mfa so no wonhye right ebi de mpempra ne komade watch sika okɔ de diamond de eno sa no so de cha ya de ne nsa besom no wode akoma pa na gye nti nhyira no so ye na emu yedu sanse uyi ni bafu a ya utwa ni bafu na ebi wo ho so de tworo kronkron na beche o de kro an na beche ni nyina aye mana kwa aba bi nso ana eye nwoma book aye ntwere mu da sanse akunafo e wo ma a wo mo ko school notebooks no my size books pen ne pencil ni nyina de ban so a ye beso mu abia na konkomu nuane the expiring date nka no say ye mreke ebia na ye tin tomato su ene nyina nso de ba ye besom nana ama ayefe enuane na aburo beans emo ene ne ekeka ho empo bode bayire akokɔ anwa ne nyina wo de ba o betumi de adiburo nyam na yeyi na wo say 21st no say wo de bode ne beba wo de bancha na se bayira ene wuntimi mfa mansa na da na duso ene nkadanoa na wo de aba na ayefe na fe ye de ache wo dwan nyina wo tuadua wo de ba ye besom aponche na ntwie ni nyina de ba ebia na de mobile phone na beche okura betumi akase me de kai check kunani bi ni nyina wo de ba ye besom right na ya kai wo se we nyina ye no nya ne bebrebe na ye pe se wo firi akoma mu edi bibi ba bebo bi se ye kan kunafo ho asa na meme so mepese me boa bi no eno nko ampo ye nhyira kese enti wo de keto na ade beba no tietia na boto a ye boabo ne nyina no kakran ebema ya duru ba bia ye pese ye duru no enti akunafo amanya ticket no 21st na ye beche na ya che ade no de amamu enti yesre omune benya a chede no package no a ofaika no omune benya enti nyame ya adom a 21st efiri sabre ko bia wo bibi de becha wo betim de aba wo de emo botton keto no baako atin say ebi ye 100 cedis ebi ye 80 cedis 90 cedis ne wosoro ye 100 ntu de tiatia mo remu na 200 cedis emo baako na fabra so so botom ye du wo millionum ene ade obetim de akotobi na wato anwa nketo yi baako mienu miensa nan num o de aka ho na ebia o de sika kakra ka ho o de opeso jai ni nyina we affordable affordable second ye ko roman no ene methodist sa official ye nyina ye de ye no ba ye kwa sondem na ye hira so eko baako na ye de akwa bonten na ya koto ade no sade abeto na sondem ho no efo sene sade a obekwa abonten akwa akoto ndi ye yesa na mani nyina de boaboa yen ho ema wona wo mu nsemu ego no wo mu so ho ahenhan wo mu ebia o ka se nipa na nante nkwa abonten onkoto mu boto baako 1 million na 100 cedis a onya ba wo betimi anya sa 100 cedis no to baako pe na de fabra se okurani baako nya wo mu maka sa asen wo me se so one ne madi mu no na yebuso na ome na okase sompafo mu no na ye no aye ya midofo eye wunhira ena wo mo ka ho asem no da bia ye bebo saa de ne din no saa da no wunhira ebekosro ofa ma me ma dance ya chen na me ma na akwa aba ewo ha eno adanse ma chen na wapomu ye ya me adom pa ne sompa daroma yeda nyame ase se odo aba weekend ne sana bibia ye kama bibia koyi right ye bon komo fa sompa achede eho se de ebere no kɔ enti ne da bia ye beka ho asem na ya ka aka ya tiefo ebere no kwa na ekɔ nanim ti no
nkomo na yedie ya waba abeto sui de na wo nso wo kan de fo de a me no fa akan so yo medam ase papa na wa ma one so kakra medam ase ayeda yetiefo nyina nso ase so mo adaro mo agi ya tu na abre nyina no omodo mo afidie ne to sompa ha se tie de ye woka ene sompa achede na eguso aye bohu dawro ya bohu dawro fiti emi se ye si afi mu no 3 months before na start bohu dawro se be ye sompa achede kunafo bedidi nyanka bedidi bronya brei obia ne ma ehia didi atopono kama etwa ye ne e wo se ye kunafo ne ye nyanka nso so yetumi ye de ehwe omo no omo nso so ensatimi ekomo ano ne senti na sompa ye de ato ye ho so se afi we die ye be ma kunani ni suo nso ate kakra right ye be boa omo no omo nso mo nsa etimi akomo ano ne senti na ye sere ye tiefuo ya boafo bibia se ono nso kakra owo no onfa mra emeka ye de ne ho na emotoa ne emfa ncheche ma ye kunafo no na wodi se ne ye wo kana obeka se sompafo mu na medi nyame nhira omo no na wo na woji se nhira no yes na wo na woji se nhira na ebra nyankopon Yesu Kristo esuani ba ko ba ye o ka kire ne se me yare wa mehwe me de afiase no wa ma mesra me no na eye achede ho sem na wo ka se ne wa anya ama wunua no wa anye ama me Kristo ene branso so okopichi ye a auto correction akunani di ne coins ba ko pe di odi ne mabedie di aka ena odi kotu mu no o ka kire ne se de me wa ani meja na o se kunani no affordable no eso na ni chen obia de efise na ne coins ba ko pe o di aka one ne mabecha di no ena odi kotu mu ono kwa de kobo afford hwe o kunani ono ne peso aka ne ho no ono kwa de kobo afford how much more wow ono na afford de no so awrade ni ene na ne nyina ye da so ka ho asem yi how much more wow wo bie utimi di edi bi etu bigu enya bi to atade ehye adanse eho na ya na ya asem no obi tuminya ebidi ema bika mane tugu ba na obi eni bi kura ono be dem oni ne mabedi gari sa ya rehosem enu ti aye bo sa dawro yi papa ya rehosem na me ba na ye start trotro din no obi ba ha se obo wo yekunani mu no foforo kra na oba na asem obeka oba mesima me wa mantem take it na asa o se me ba mesile wate anye sa dia na me se ene sompa besom ne man pa wo sa ya gemoto enti minim se ye tiefo etie ye ye pa ye besre wo mo o kakra wo no 10 cd 20 cd se boabo ano a ebotoa etimi de tomo emakunani bi ne ne ma edi sana books accessories se ne na me ofe ka no kunani wo ho a ne babeko school ni kunawu aja na ebi kwa aban school no de ne kwa ho fees bi ya nhye da anya but books ni de aka ne de nya aban ne betwia enya aban ne betwia otimi di books ba pencils pens chese school ho accessories bi ehia no wo bia ye besre me de me gina ho pa ye besre ye tiefo omo tie ye se wate na onua bi ntie ya na che ne se mama nka ncho ne ka chilo bi na obi nso nka chilo bi se mre na ani right emre na ani adanse me da se ye wono ye besre omo obi the message afa ye sompa WhatsApp number no so obi sa ye se ono no oni bibia de wo aboa kraman obetimi de aba sompa achede ne ye beje ana aine ye beje na ne wo mu nie ochina ye benada fa kraman no ko Nkoranza dwam na ton kraman no na fa saisika no breyen anase fa tomu fa breyen nti o de kraman no ba ye beje na ye nya buo bia amfa no ntom ewo ba bia ye woi nti no ochina benada no fa no ko Nkoranza dwam na koton no o ton na sika na obenya no na o de aba anase o de ato enema na aba nti no wadwen kura wanya se o do kraman ebe boa achede bi no nyame nhira dia wo nyina no wa ese ba kunani no ane nyame nhira na so se onan hye obi mpaboa ma onan hye kunani bi mpaboa na wo hu se ne etia ebe kan wakoma iti obi amfa ne nan ko hye kunani bi mpaboa ba na sam na okan ye no bi ti se bia na wo atea wa hunu wo de atea ba ye ntimi ni
inti no oton na wo di sika na ye den aba na afi ye de abo nti de okan ye no abie yadwene e wo kwan afoforo bi so bia na wo obi beka se o mo se ye mfa mo menimu menintoma meni we ba bia na wo me wo ane me wo biribi a metimi aton na manya sika e de akwakoboa bi wo betimi aye ne sa ana ofa me boa no kure na sebi se yebu nkonta na yahwe wonu ma afirim na ewo mma ane ni yahwe wo mo eti ase afi na wo wo mma na ye de gu nsani ani a ni yabusa se ntikunawe no eye duabo bi e no mi bi ana obi a ebetimi ato obi a nti sa na ete de a ene enkra bi boboba ya che bi mo abusuafo agu broni krom wo mo demand sika bi se sika na ye demand no unya ya nkakashiu na ba wi am waton na ade akọ na ye na firi ho eno no nkyere se wanya ba bi atena nti onua se sika na wo pe no wo de bu mu nchemu be se wo ha na fa kuma bi eso sompa kunafo akyede na asene ne ye nhwe ade bo se broni fite be kwa koyi na firi sa bi a woda sa de we nso fa hun se inhila ne nsenkyere ni wo ho pa ebi mo adekye ya 2024 wo mo be pa ba wo de fa kakra bi so sa kunafo akyede ehwe right na hwe se eno ntimi mmie kwampono ma nkunim di a wo hwe no won sanka na enti sompa ne de e ba besom na mo yesom a yesom no yempese ye besom asie ye ne nyina e na yesom abom na akatua ye kasa sompa mu akatua pa no enye ye ne ye gye ye ne nyina na eche meda ase bebre e wo sompa akyede ne ho ba ye nten komo anopa na me ne obi di nkomo bi e wa mobile money for asama na ye ka minim sede amonso madwen ade ba akopa beboa ye e wo mobile money ho se e masika ne ji ne nya no ekọ hare e de emayen na sese no wo mo se telecommunication companies no MTN Vodafone Airtel Tigo o mo ye adwuma na enne ma ye se wo mo de boa wo mo na wo mo so ye wo mo mfa so no wo mo mfa ma wo mo nti no sese o mo pese o mo de wo mo asem no fa ye temamufo no so fa o mo de fa ye temamufo no so ne se omo esi yen kwan sika dodo a obetimi ayi nti se wo pe usika bia yi na ntimi nyina wani bere na ukasa MT network for no bete na omo ani abere na omo ayede a agent no ka no asem e de amomo ebi nso se da bi enye ne kwan so a sebe omo na mo na omo anya ensese ye na yete nchen kotre nkodini mako ma ponkyere ne nte ho fifire asam no bia wo sade o sete ase na obia wo sade o si kirem menim over ete wo sen nana ete me sesesi o frɛ me awunya mi ete me sesesi mobile money o eden yo transactions sesi me nka ho because maja phone yusu ayene ebia ni o ye hwɛ bra mobile money iba onkyiremu pii koye mu magafoi ekyerɛkyerɛ ye mu mmoa ɛwɔ hɔ na ɛbɛma sabi yesika na nka yɛde hyɛ yɛn ho a yɛtime de sika si yɛn so ɛwɔ kwantimfi ne yɛgye firi yɛn nsam no ɛbɛtumi atena hɔ sabi o yɛ fa phone no koraa sim ne de obetumi asan akotwa ya o sika obi bia ɛyɛ intact kama nti nana na ɛyɛ ɛba asa no nkyerɛkyerɛ ne koɛ no ɛma yɛde yɛn ho gyim ɛma dɔm no nso be gu so ampa right they say kama yɛsɛ Ghana ha de o use mobile phone bia sim dem no fa kɛsɛ na wo mobile money wo so nti ama transactions de nka ɛkɔ kama na yɛnhwɛ asɛm bio ɛhyɛ ase no ya na mfa so no ba no yɛn sɛ timamufo a yɛde di dwuma no yɛnya bia na eduba bi na fa phone wo hɔ na wanya message na efiri telcos no hɔ ne aka kyerɛ sɛ transactions a wayɛ ne quarter of the year no yɛde o commission na sɛ o bonus amount o ba hwɛ no na enuru wan sidi hɛsoa bi o enso no wa send sika send de aba send nyina sɛ saa na ɔwɔ mo a ɔmo nso di dwuma no ɔmo gye na nso ɔmo ntimi mmie ɔmo no mu nka ewia ubusa na asɛm bi sɛ asono mienu anya ntɔkwa nsinsan no eni nnua no ne nhoma na ɛwɔ hɔ no ne mia ne nyina nkamfa na ɛyɛ timamufo a wɔn di ho adanse a yɛkɔkɔ gu so bebree no ene ma ɛto ahodo a
na e was a one more jejie no e ba so aban de ne de 10% atoso na take so no so wo mo say o ye gie en to dada nti sa aban san de to atoso de a e na je se ye nso de bi to so na ye de to a ye timamufu ya e na ya e ba be mia yen na sese nso no a ye kan ye ka bia obi enti take so ni ntie de wo kan saa na wonu mu a e mo magefo nso no ye ntie because e masa wo kwa send sika na e be ka say ye send am flat abra ye mfa bi nto so e masa wo de atoso ya wo kwa ko yi ye be yi ama wo a ye nte wo wonu ma e be ye saa bia no na o ye de afrefre ni dwa ama dwa na ba enti o me de wuyi kura me nhyeda ntewo no wa sacrifice saa te no se de be ya dom ne beba esanse dom ne ba dodo no e na ne commission no e betimi akosoro na nshira nyame se sese de atia wo mo a na entokwa na wo mo kono nso wo mpese wo mo de fire nso so wo mo de fire nso de a kan na otimi yi 5000 ebo man ye yi ene yesi wo nyi ntira wo yi akosoro aye 1000 okay so wo yi 1000 a na wo mo 10 cities ne yate ana 1 city 10 cities ne yate wo yi 2000 a wo yi 1000 a wi obo san yi 1000 foforo ne yate nti wo yi sa 5000 na 50 cities ya betew nti wo tibamune no o ka no se yire ye hu ne yi a na ba na hu so ahakora ekoye no wo mayire wo ho pa patronize nti ye de to okọ ho a ebe nya bibi agege saa nete nti ade bi wo ho a Ghana no ye nka ma ye nte ye ho ase se de ekoni kwa me nkroma kan se mi se forward ever backwards never men kai da ebe ka se de atetete so ye nim na ebe ko so akọ nti ye nso ye mo ye ho pagane ye nko ye nim na ne ye de che no ye nso ye sha ase enyi ho sika right se okwa akoto first na beto scratch card no wabo scratch card ye bobo numbers ya menyina hobi tekos ya na ebobo wo made o mo wi na o mo de seal na fa so ne ya beto ama ye ne ya sen scratch no wo mo asen ate ye na ye na ye patronize bo wo mo ema sesei wo mo bie banks ahodo wo mo remittances e kosoro ye mfa so ne sen it is ye yi ne 1000 na sa da tie de a me de beto accounts na me de kakra bi agu me momo so e sha ase se e ba fom a wo mbe hu sese wo ne ye ni yi nti wo mbe sha ase aye de e bebo an san sese ya nse kire ye se aduasa ankasa ne ma bi mu a Ghana ha de bibia ba ha e be mia yen because me worry so far wo mo no say o mo yi 1000 no ma wa 1000 no o mo mfa so ye 4 cities na o mo nya 4 cities we 5000 kra mfa so 4 cities ne na obenya enti na nka o mo no hwe ne mu say nka we 1000 bi a 4 cities ne we 5000 ya nka enye no 4 cities times 5 eno na telcos no mpese o mo ye ma o mo nti no o mo se saade a o mo de asotwe no e ba beto ye so na ye timamfo ye nibre a ye anibre no be ma telcos no ne aba o mo ho so ba na me bisa se asem o mo kan ni o mo di yen eye ebetimasi apart from Ghana ebetimasi o man bi so ana me kase nanka me de South Africa de be yemfa nto ho nka me de Nigeria de ba be yemfa nto ho Ghana no ya ma e bibia ye fofofo na nefo aye no nso no wo no mo asabio o kan o de enye hwe fo no ene ye yemia wo mo kase de na no ade obekasa bia na ya pe ba bi di na gina untimi nkoye wo South Africa untimi nye wo Nigeria ne mo hu se Ghana de emre Ghana efo nti ne ye de se ba be di en nti braso se ye nso ye boye ho pagya ne ye kire se networks no enye MTN ene Vodafone Airtel go nkone network kane ebinum ba ha na omo de na efo na nso saa telcos wo ye mia wo mo ama wo mo ntimi a operate nti wo mo adwuma ne be ye bibi wo ho na omo sa asesa wo mo na de ekoye nti ebi ti se orange e wo ho ye adwuma ebi ti se glow e wo ho ye adwuma de nti na wo mo de ntimi mo nwura mo bi na ebinum abo monopoly na che e de awo se wo mo ho anya wo musika ahodo na ye aye wom na ebemia nti yen sori se ye be me yi 1000 dia abra kane ne betime yi 5000 a me se mobile money no kura me nshada mfa misika nkoso me sa akotela no ho akoyi misika se ukọ office ho na ye obibi kura e frɛ ne ZP ana no nso ye momo na bia
I think so. Nti se we no munyina e ba be sizia ombebo omo ho pagya sika a omunya no eso bete so te a enkomodie beba enkomodie be no nso no de nti a momag for person omo de fatimamufo so ne se tumi ne ye ne kura yen tumi ni nyina ye timamufo e na wo yensem nti ono na waye agent no so okasa wo kan kase pii a ase one timamufo na ye baako nti wo over enye by force say your mobile money adwuma your mobile money agent. So what no but the system me read this point to say enye by force chere say agent ahana ye wa ye di dwuma bi te say ye wo Sompa FM hai e adwuma na ye yo se me feel say condition me ye adwuma na ye ma me condition bi na say condition no moa me a me pa adwuma foforo is that what I say but wontumi nka say nipa na wo ne wo mo ye adwuma no wo di tia wo mo se de be ya wo di benya wo ho e wo mo se wo sika na nyira ye wo sika na da ho e da mobile money so but for example oba ya sesi a ana jasu wo hia sika bi o pese wo yi a o kwa ye se wontumi nyi emro 1000 into what will happen is say me call agent A me ko yi 1000 a just me san ko chini ko hwehwe agent B na ma ko yi 1000 just me chini ko hwehwe agent C na ma san ko yi 1000 this is the inconvenience a ye kan ho asem wo hunu enti I am saying say so omo fo say telcos no omo ni ni yi a there should be a way a omo no beka by and say omo de saa so die no beto ye ntemamufo no so ende no kre anytime I can say muno omo aka no omo say omo nte ase a munya adwuma ne ye no omo anya omo de and because omo so ntumi nye nti definitely they will listen to you but I want say Ghana na say ye adwuma ye ne say jama nipa na boa me but say me ye adwuma a service and I me provide o boa me so me na me so me boa until me provide this service say me nya condition on that service na me provide no baganda no bibia ba na ya yedin aban ne benya ya na de to abu ye kon mu we ne benya ya na de we abu ye kon mu we ne benya ya na de we abu ye kon mu ebra so o man no ye hyase kasa se ya nkasa na enema no koso se ya obi afa bibia o de beba abehye temamufo kon ye ni bibia kan ye wo bibika what I say momagfo e hyase ebia wo mumie o so wo mo nka senye we ye san bebo mu a anka we bia ahyehye wo mo ho na say yemfa so nso na ba ya anka wo bebo ho se ama ya ba beti ana se mfa so na ba ya anka momagfo bra obi mo nko bebo ho dewura kire se o sise de momo adwuma no emu ayede mo ya ade pa aboa ya ama mfa so aba nti wo a wota transaction wo me hokura no ma send you data kakra even great to say point I was raising say here to say bronya ebebai yo baby wo ho a obi yi sika wo ho pa obi send oyi sa agent no kura onwene ho nka say asumasi ni me ya adwuma de whole year ya che enti bronya ya abai kura no matomo ba konkura say me frena mana ba beje aka say adwuma wo ne me aye enti no emfaso a abani ena me na me hwe the tone of omo letter no some person temamufo ye can be mamoa first engage us monfa ye nka ho na mo monfa so a mo hwe aye menti ba wo ntime mfa wo pe enko issues press statement ma bonten say me ye agent Emma telcos no mama condition of service we ye me na mo so be ye aine nti e wo say nka first no mu engage yen customers no na fe ye nyina ya hu the way forward ye hu bra mo bre ne ade ye fam etoda ye de hye mo na fe nka ye address mfiri ho ne yenko nti wo mo di kind concern na bade nanso se wasen di kan court wa wunni ben wo mo nhyase ne timamufo no enhyiahia no wo mo nkyere ye di ntia enne de wo mo boss awai ne yanso ehu de because me feel say me sika da me wallet so na me pese me yi a certain amount na wo say wo benefit bi a wunya nyaaye enti me ntumi nyi a me feel say
enye fair. What I say? Me feel say enye fair. Oh yes. And apart from say enye fair no. Asem we obi betimi akọ e wo ho because me hu ne ntia me wo sika da mayi so a me pese me yi sika no ene se sa de ampanifo se ahohinte eja borre na se ahohene na ba na me pe borre na titi na se me nya borre na de a then what is the point in the first place ye ja borre no correct. So this is the argument ma me ko adanse homra na me ntia adanse enso enfiri ha adanse ma me ntie o enkomo nyina ete wo sen yo me san so ada wasibim wadi nkomo ni ye pa but me wa se na me search say yes I MTN mobile money bar system yes omodi me what 2012 around 2012 na mobile money ye adwuma e ba ye no nsuso timamfo merchant fo ye nyina ye nya so mfaso a creative jobs amaye ama recent any say we allow cash out ni nyina nso I affordable aboa ye papa na say the system nim de omode be mu na merchant fo no nso de omomra e ba begu ye timamfo so no emwaye adenti na make asa ukona akoyi ska from 10 cedis to 50 cedis and I think say 50 pesos na yet that one na munya commission no mona me ene anope mitie se woni Mr. Obed educate sankomo no commission o se wuyi ya papa na abegu phone so ena from 60 cedis upwards ekosi 100 cedis na I think say 1 cedi ni nyina e ba ya commission ni ba begu mu phone so enti se telecom ne de we nyina emra we ya ba na mo no mo ntena se nye bibi mfa ho na mo de bebu ye timamfo so me be hardly se me de melody me wallet because na me load me wallet na me transfer from my phone to my bank account na entie bia nim na ye ntime but me be yi wo ho na ye timi me load me wallet na ye ntime ni nyina nso se me load me wallet na ye ntime a wo merchant na wonya so mfa so eno na no podcast na MTN for telecom ne boaboa no na mo di ama wo mo na ye ntime fine meti ase but now no se me ba be 1000 cedis na 4 cedis a me hwese me wallet no me nyemro 1000 kwa me ndru me ndru 1000 mpo na anka tum se akwa kodru sa 500 and 5000 ama ya tete me se 1000 am yi ne sa 5 times a ne ye beti me 44 cedis sa me loading no enti we no de omode e ba no omo sa ma ya ti ase se ye bank account na ne ese bi enko back to 8 yes yenko back to 8 eno ye better me koye ne fixed deposit eno wo ebe wo ama me no mobile money no me de ato so abura na 500 because eno me de be ya ala bi wo me makwem de me ka che timamfo no no me ye mfa ye sika nto so ye se ye nso ye che ya dwe se ye me sika nto so more than 2000 no krampo mo nye e ma etie fo mu tie mi o mo hwe me so e mo nye be ba me feel say agents no mum na ese omo yire telcos no agent chip now de ye adwuma no telco na mfa nchew otoy phone otoy e na wo ya pampo ya koto ya kwa transfer se na ebi de da so ko ye 1 cedi 10 pesos da so na no mo mate anti se adwuma bi a mo ye no mamu hu ni se ye mo service so bi na mo so adwuma na mo ye so there should be legal remedy mu betim do o ma fa so age bade en ka se omo no mfa mo de ma mo nti no motemamufo no ya de nhye bi to mo so na mo ho kyere mo na mo kasa e na mo de o musika no be me manya madwuma nya misika no wo se wo wa hoto nti no ye be come back to our bank service wo wa hoto nti no pese me ho kyere me eno ne point a me pese ye te ase se ense se e ba ne se ye wo mo ena e wo se omo ne telcos no kasa emma telcos no ye de omo pe ene dia na me raise earlier point ne se me ye wadwuma the yes or the mama won't find mammy. Minya no ya. What do? I have the option to stay and keep quiet or to exit. Nana. O e hono wo chere wa adwene but na meti ha se na ma adwumi ye mi kese ne. Ye ka ne se mobile money buy no anye bia a creative jobs papa. Obi anye sa chinje no. Ye jetom sa. E na obi kula tietia mobile money sa commission dia bob brow. O dia ye bibi. Inti saa na was a merchant for the telecoms no mo dwene saa de no ho first
say a creative jobs fine yenye bi ye youth enye bi ye amakro no so ate amane ma beble so ate e de krono no so bi aba e no de buy where buy ya sa mobile money krono na de buy no say spellings ye catch us cash receive and a mobile payment receive o hear almost spellings na any mobile money de no difference be okay e de anase first na yen kwa ahoma no so tew me de me catch metie fuo ene me sompa form o mo hwe tv ni say ebe ya yenso ye fa ye ho adwene yen first count to your wallet more than 1,000 sisi ye be call back to our bank services ho ye nim say ho wu koyi sky ya na stress but Nkoranza has say budget bada room stress no abafom me da say 0598994994 sankomoyi wo bi kan wo de wadwenkyere ebeba na yetumi akoye nim 0598994994 question ne say wo se sa asodie no omode to ye ne yeso ana ye ne kwan so a fine eno ano no enye ne kwan so a eno ano no ye de ye yadwen na ya kyere wo nso wadwen ene sen 0598994994 0598994994 Adea Akye Abia dwumadie ena waso eguso yi ye jewadwen kyere se esi a ama waba abeka dwumadie ho na yetume akoye nim ene anopei ewo ha ni nyinam na ye ka wo se sompa akyede no ejinamu dendenden anopei ubetime ede wakyede aba ofre ye na ye beba abeje mobile money number na ye 0598559802 eno nso betime atua usika ato so na yakọ yanim 0598994994 Sompa FM sunie ode wadwenkyere eba ama yetume akoye nim enche yede nkomo no fa etwato ebebro ewo ha enomo anopei right obi anya ma ya men kodwa so tew emra anopei na yentoa so ewo ha eno 21st clinic kai wo sa anopei ma honya hanabra besa ho yade hunta nipadua no emu efiri usisi achi kokosi unai kokomu
yi police ni so yanka ho ene omo a abaya adwuma bi a nipa kakra bi hihye omo na since 7 years no ya fa omo adwuma mu a omo ye right omo akọ pension ese yi bi si omo ne omo no so ya employ omo eno na ba omi calculate a o ka say about obìnrin ka say about a be yese ne dodo be yese say on see ni pise 2 million they bet my over we no also over 2 million until one see the pise 2 million about 2.5 2.1 hani oko but they knew 3 million na me be say omo say Ghana University dodo say na wa ye simu no ni enimi university emiensa pe KNUSC that Nkoranza Acheampong University of Science and Technology na omede Kwame Nkrumah din to because one egbu esa university no na University of Ghana Legon na University of Cape Coast a training a teacher for Nkoranza universities say Ghana ha no abroad 20 private university kameza asori bi apo university menya asori papa menka obi nim ne sankrofo no egu tv so ebu nkrofo no omode ono de asori no pemfa so onse ni na egu mako ono de ko pen e business na no ye asori bi no ye ba asori a all the teacher I mean Ewurade Yesu ne na enam na kwa mu ade ye adwuma no omo na America Yesu na adwuma ba akoye teaching Yesu no teacher ni ntina na efe ne rabbi chezo cheche ni ti we teacher ni na say efe teacher udi ba akode rabbi Yesu na sa na efe no right na bi so friend Messiah ona be it's now on the no profession baby or a medical doctor so was a sayari baby and no grab you get what I mean no say a lawyer so right what them writing team now or the 90.7 FM mova kwan we man no ya bisa no kwan we one tin na da so I say Kaiser now see yan so Yankopon kwan ti say no yentu ato ma Kaiser na yentu ama Yankopon na ne law asem na bam I say for Kaiser de man na fa Yankopon say lawyer no no afa no ho adi o ka say yentu ama Yankopon aka yesi na bo on na be say enti Yesu de no ye multi-purpose professional na unemployment na e dey na e chese we unemployed ebi o wa ono a sheda ye unemployed ono a anything men ye adwuma bia men pe bibia anye so na person je no meti o de ka say adwuma ni man mu adwuma de ni man mu de adwuma we me adwuma no be ye o ti wi ase o ya ba ya akoto yi ni kura no boyefo this time no wa born esesa na chi tententen jense abaya o mo yeje bro we mo kura 10 series a obenya bi na yo ya de yi tailor fo bi so won kwanje ni esusu ni abo na se be ya oto be ye pampe na no anya mpawa wi aje na ke no odi atranhwie oko no oba sa abaya akuru ya so on mfefo a omo so ahye adwuma mu ntade a osia hairdress osia events tailor na niema bebre ma de seems adepam ebi sua pan no ye niema bebre okon kan de kura gas ni bebre sua mobile phone repairs oso nam kure mu ye ka se adwuma ni man mu a na oso wo kan bi because we unemployable therefore adwuma mu anye ye nipa na osia treye no mfie miensa no apon no onya container ba bia na mantwe ba bia obeye tire na odidi ti e kan omo ye adwuma osa no ba o se me kwa adwuma okotra na adwuma mu obeya ma akọ miru miensa bia yi tire okofia na kakra aba no obewi ache no okura o sese ne onya ne daada na bosu wo kan bomu a ne pe okura ya akọburu teacher ni pe safo no yen ka se omo ye unemployed na wa wo mpa bibia ye no
your feet are driving a year juma. We are drivers, Cocrabo Yanum yet time. Or drivers are 70 something years, no driver. A juma. Driving a year juma can say. Right. 77 predators are present the Grano. Or we all kind of car, no Tianica. 90.7 FM. MP, or we all kind of car, no Tianica. MC, or we all kind of Kenya was on it, fence, or this carton Pradan or driver. The driver, a year you might say. Uncle Shan driving. No other driver died. One of them says you hold banch. Car 2 and one city, be a born. Oh no, prejudice. Fitting a year, Juma. But the question fitting bed 3 years. We are master. Oh, never said, who shall you make crown? I will now, we young poor. Or because I timber farm or any. And I did family hairdressing. Queer year, Juma. And a bunch motokima a year 12 million. It won't hear crazy out, you know, there's many. As you many now no me call crazy as when I was in soon be as I say, Sister Bray, Mutiviasi, maybe no to worry, even more to down, no, so, Emras, I said, oh, when young one, them cry Nisika Kurana, there be our qua with a docakara. A bedroom was made there, no other 1 acre. A job, a pencia, no action. Now the Unya bet no crowd as Ruby cry, Uncle Boy, and as I was offered by their doing. Now, Bongo, now I could budge your crown in a yen tongue, as will be a year to the banchaton, oh, so be no dear. I bet the bear was men now banchabo. Now, banchi bought 1 acre, now 2 motoki biana 12 million. Overcome unemployment as him. 1,200. Overcome unemployment as him. Utu motoki 10 crowd was as I was here. Wait me up a container. Maybe I may be a person. Now, that is a walk to us. The unemployment and one queer a human. And blue be and I miss a bower or doya or the family school. I'm naming make say. No, we are do video in a bus school more than a bower. Well, then I just would have wanted to know here and what I don't feel over. Aquajuro and a wapai and a old friend was away unemployed. Get the year you can say, Ghana. No, I'm sure Acheampong, a country of containers and traders. Amaya, come as a container of fire. Any ready for baby, I can't be a who not containers. But I never saw, oh, don't do sacred. I have his own say, and then go away now, won't dig anybody do, did not be a baby coffee. Obia Yana Kakarako, O Diga. A Yajuma, and I discover a grand chair ready. O Yajuma, a Kogama Yako, a bit on Mori, but I about a Hannibal school, a bit on Maku, a bit on Yadwa, a bit yes, Nina, a Yajuma. Anna, Yama said, oh, Shianwa. And now we hear you ma fishing. Oh, yeah, and events gupe, and therefore battery, and I tell my battery, lake and channel. Oh, my Juma. Now, you are planting out to honor how much Grofoti Chrome, Echo to up and down. That's a order to announce we are, and can unemployment as him. Yako yinam na background, your boys are Omusugua, Omuna, a year net now. Asen omo repair omo musica deficiency create unemployment enya buying create unemployment the okaza o when me say me tiwe me nya bara adwuma bi ada ye wo me nya bara adwuma bi ada ye wo me so me nya unemployed da bia me ye adwuma e say me kai kura me ye adwuma mi no ayi twa me ka 2 times mo column our daily guide mo so bia ayi twa me ka mo column our Nigerian Concord was soon be a success card to me. Until me unemployed, even at my age, me be soda because they be a making team. Madame surround my 3
started to my article. No, my travel 2 hours, no, my quarter. No, my sound sorry. No, my CNN and foreign news. No, my young research. No, my baby. No, my sound call. Me train a year call random music. No, my email call. Was when I saw a baker now about me move out. It is here to move. But when I was maybe having information too. I know my call. Once I'm a cover tell you, and I'm a merchant bank. Also, what? Yankupons go Bible cries a man not and you with it. So, I can't tell you. Wedding a year, Juma. Letitia, year, Juma. More of a savvy. Or we Nkoranza technical. You're very Nkoranza technical. NTI. Or we okoye electrical. Say, we are no one to us. Or no, I an electrician. On Colabe num Ewonichi. Or fee no mamma and papa and chen. Or how if you were among us a dime or among us. Nempa, Nkonya, or Tumutu. Or Nkolabe 5 or 90.7 FM. Sani Banway unemployed. Or yeah, Juma. Plumbing. Usu fear. Now, no, I quite be a plumbing work. Oh, me fear. Oh, yeah, and I'm saying, I am who Sajuku tinting in Siaga. Naka, woman, and Mishas, chance and a Gravia. Come in, middle, you answer. When she says, and a Grantia, some China was near the tomb. You all grab was Sicano bar. Any 15 to Nessicanasa. Only baby, I just a banglue. Banglue is what you are. Oh, to be. What do I wear presenter? A year, you my way. Is there cry at all? See a Tom. It told me 200 million, 500 million. The Military knew I tried there 20 years. In some sort 200 million, now 500 million. See that until a year, you are away. Right. Your friends, Beach Juma, say a Juma. And then they advertise. A brand to be a two meters. Small boy, you want also boys bear 5. Oh, almost charging, I think, 30 something million. Almost 2 young Babia hall, Babia, toilet bathroom, out to tell you. Oh, my, within 1 week, no, my human area. No, I just had to boom way. Near Quashisha, and there are Basso. Luvers in you. I quite say I cram it and I got 10 million. Oh, your friends, but a year who could there or what? There is a balcony. Scorpion chair was that right? I left. Made it a cat 10 million, 1,000 Ghana. Scalia was here and my tia. So, yeah, Juma. On Kalanzo, we are on May Juma. POP, Niabai, we be. And a ceiling, I came. One hour, me POP, baby, who's a POP? And one of Gigi's cousin me told me to Omuguzi and Anna. Sasa, I unit here. And I remember to the bed 2 years and she was master 2 years of crowd also. This is coming in POP. Maybe soon unemployment. And also now, Basso. Ayo hunting a year, you Obico cool. Oh, a year, such a mass over you beton. I mean, catch your back. Quabaco or 280 million. It may turn one, sorry. Abia 60 million, 50 million. 90.7 FM. And now, can't hear. Who grab 4 million, 5 million, Unya can't hear. And now, what job and also Park of Vida and Amaria. You trying to bear 20 Ghana, 15 Ghana. It was more or no before or no room now, or Kusamwan. Only as you got chair, would you get in employment? And a friend employment. Now, so if you need to know, actually, need them with their unemployment. Your friends, food vending, a janitor. Employment, or ye moton, or ye bankunto, or ye wache, or ye tubani,
oye koko obi aye koko as boys quarters etim ate Nkoranza ni na banchire say mobile repairs ya be me mobile say akra me so nipa baby ayese be ko ni na number also manya eseja me bi say na hin na menya obi so ebi kra ni because small girl bi na ye mobile now obi say me for now because o tutu o say o the trans obe 50 minutes no we no o say me friend no ma bi no friend no my friend na ni to akra so you are okay no agene sika once when you na ko TV an ko be adwuma me samo unemployment da ba no for wani nko ja ba so Ghana a population is 35 million you say you ka 7 years ni o ma employ 2 million the 33 million what you okwa Mr. Bawa me da se bebre ene ensema wa bebie so akire yen Yewra Jima Johnson and so atna said the draft as God elo pani machina yemawakwaba. Right. A yedin komo Vice President saying the last 7 years abanya create a numa over 2 million. And no home komodidia na misaba wade ya famu akire se aban numa wa ye no nyu bia ne benya bia ye. Ankra no abetima penuma ma ye ho na private sector no so betima create numa ma nkrofo so aye bia ye na Ghana ha unemployment dodo na no ye akwadworo e wo nipa bi no mu afamu a ye mpese be na wo list niema bi a wo ya wo betindo ho ato so say ye unemployment pacho mamintie dia vice president kan wadwen e wo ho ne won so onim dia a wo de befo adem saba wa kan so yo me da se bebre me chia atiefo no kwasem pa ne se kosi se ye beti niema bi no mase no ye nya niema bi no mu ano shito we cannot solve it unless we understand it right yen timamufo e wono kakra bi ne te entrepreneur language entrepreneur kasa say wa obey wadwuman as say ote sa kasa no ha wonnim sa kasa no na wonte sa kasa no ase a obetena ase say adwuma ni ho mpaje wate ase because ote sa kasa na se na wo sa aninu a ye de ehunu nwuma a no kwasem ne se obewunu se adwuma ho se na Mr. Ba we kan pi no na ade ba ko a me kan se president ampanyimfo no minim ne kura omode bibi kura omumu ombetima ye better than ne awokan because yen hwe ne awokan se employment awaye hwe population na hwe ye find average unemployed population now hwe dodo a obodin say yetimi afeya in other way round kwanfo froso no yebetimi aya ama yanya nipa more ne sa adentra skillful education me ntampano na de free education eba no na minim say nko obe shift akọ technical and vocational technical and vocational no nka oye ne open say wa obako technical school and vocational school bia ye free secondary ubetu eska nka obohunu nipa obetu entize omo afa two yen technical no ye koduru technical wi a na ya san de sabrofo semno akwakoje technical okohwe na skills no ketuwa bi ma kan happen say academical intelligence without skills is slavery so obesua nwoma na onni bibia obetumi aye aboa ni pasetena aye ni awode wahode no nyansa eye no eye nkwayo enti ni ame mom de make kan say ebetumi akate this unemployment no the nation out the national policy no e won responsibility afi yeba the religious body won responsibility yeba town like Nkoranza make us say the kingdom has its responsibility the family has its responsibility so as group of people and individual fie abusuan mai ahenie ena nipakuo ne nkeka ho ankrankro nyina wo asudie bi wo mu a nka yebetumi aya aboa ma on saa dwuma eni ho no anu aboa saa asudie no bi ye den ya very good saa asudie no ne edikan ese se yenwoma sua no e kire ye entrepreneur language nwoma sua o mo kire ye no
omoma ye na ni ni adwene ni aso ene akoma ye de bete adwuma ya ase se ato da bia ye onipa bi no ha o ka kire omo se adwuma ni ho a omo wanwa pa se I didn't tell adwuma ni ho ba nipa wo mu on so ka se adwuma ni ho no onni ntiase wo ne awowo nti no ogitum se adwuma ni ho because ne ye ka se adwuma ni ho no ono no ope bank ni atena but onim se ne qualifications so niru bank nti se kosi se obeti ase se san me qualify se metena bank san adwuma we ni ase me yo kosi sa no oda bi obetena so oni adwuma eye na 2 se nipa bi so ye na adwene se oni adwuma ye bebre free ntete free fie mu no ntete e de ma no se unemployment no se ya my adwene amaso a ebekoso kese pa because nka wo pa adwuma yo a wo hyase na wo pedwetira nka wo bowura afuom yen a ye wo this sector northern sectors na den wo bowura afuom no wa kwakoye adwuma no wa pesika na wo de aba be hye ni opeso ya ase sika wo wuram aba no se bini man hyehyeo so no an hyehyeo wa ya hyehyeo se school mu kura adono ya twam education no agrek no ba kwakoye na de foforo bi ama yen na wo school man ye kodo na ye wo school garden na ye yere mponche no niama no a ye wo edi saa de wo no ne saa ni je no wura ye mu ma ye wi a yetimi ye ya ye de no o matwam eni ho eti nipa no wie school a otiduase na the more nipa no tiduase a na akwadwo no ewura no enti na nansa all that we no saa kasa no ni ye kire na ye manipa hunu wanti ase a onhunu enti bebreti wa ye onene enti tie de ma no afuom kura ye se ye ma nko se ye nkura omo bebei ebe ye dwepa na se akura ba kon body ato na esu nkotwa o se onye se no nsinyo no ne mire se furu ye hwe no ade agengam no afa ade a o frate body en wosoro che se nimdie bia ni hu na de ne beto abofra no a ye tete ne se onsua se ne sidua bro ye chereche no just nkofie miensa kora na ye de ama no a na bia wona practical way a ho ne ye behunu bibia ne because ade bia ye bia en free agric mo yes ye wa asase no ye woni ama nyina nti se ne ama we nyina wo ho na ye ka se unemployment a na efiri hwan ye mfa nhye nipa no ankasa because ye no mo a omode hye yase ye tete ye ma ewura ye mu a yetimi gina ye no ye sorry ye nka se on ye ni bi wo ho ba omo a yesi omo kwan se ye ma omo nkwa afuom adokora ye ma omo nko se ko schools mu a mo wa ne ye de do park so ne keka ho nti akra bi wo onima de friends kan nti se wo awie school na otifie no kan so nkodo a wa ha no nti ye wo se ye de hyase esisa abre ya awofo nso so ye wo family bi wo a opo school a obakwakoton ade nti ye wo bi wo a wo de ade man sa won ton a onim ba bi a okwakoton no ba ye wa akra bi wo de bibi siniti so onkoton a onhuru kuro na ye ketekete onhuru ba bi a wonfa nti sa akra na wo bo ne somo se adwuma wo ho betima digwa dwan okodi ne se ya nkyere no mbacho aten family na nkyere no nti media ne amisi sudua ne se efri ni efri mrofo no se hwe nhyehyɛ bi oposo wi dem child labor well it's true child labor ba owofo bi a o mane ba ye adwuma bi a no o mane nyam tra ne a say yo ba be tonkran de hianti be tonkran de be koye nkrutu dwuman ene ne nka ye kaseti a ba ye nya ka ho asem pa na ya afa ne se ye nkra ye ma no ye adwuma ye ne fie nkra eni hu kwan se ye ma omo ye na ye koso ye ne saade a ene ye unemployment no de bia ye be ka ho asem right ye koso ye sa unemployment ye be ka ho asem na o ka aban de no enyuma over 2 million vice president so ma create me hu list na de but wo be kom na dodo na ye aban nyuma na the private sector no employment outside aban adwuma no so de na ebetuma ye hwan na ebetuma boa bibi na wo ka technical education fortunately they say aban the STEM aba o ma sha se ma amanfo adwen eba abekoso apart from aban nyuma no the other sector the private sector no so Owoahene yes sir aban de brofo asa STEM me kra ja kan ma me wo o level kra asa STEM enti ase ye ya bibifo mon kan ma ye nhunu na Mr. Bawe kan say 1D 1F no 1D1F no ana say 1D state 1 factory no na Mr. Bawe translate say ankra ne
ebelidi no kwasem ne say samoye ne saa dia na mo dadaye because nye said Mr. Bowa kan saa sem say yan krankra na ka minim da na me hwe won kwan say aban de ba wohwa dandwa omo de somebody kese bi besi won somebody kese bi besi won na represent saa ewe no dandwa nkwantia enti me to say as an entrepreneur no na minim say aban na ye ne hyehyɛ na sanka very day no say me mete ho say sa ankrankra bi a me wo project akese bi no wo ho a at least sanka ye kan ye ho abomu ahyase move ne ye di akire government say government mo ya me anwa nka bi enke betima ye but sani o musika no enkyiremu no amma down ankire say ankrankra ne betima ye na two say o say or boa individual mon publicize no ma yenhunu say 2000 we no say work ni wa bie na nye abare adwuma ne binum e pension ni wa fa binum ahyemu ne wo kade a emma yenhunu effect a yen a ye won Nkoranza yen so etimamu hafo yenhunu say be factory we ne aban no ebeye ne entra meme kan sa asem ne say Ghana ni bia nim say binum be fa be e de call omoman so edi akwakọ ya nya sika ma abeno ho product no omo de biba nti container yellow ya ehunu nyina efiri nkrofo ho ne ba yeka ye de ya no ka yeka nti dia ni ye se aban kan employment ase na o kire ya nka ye resources na ye wo no natural resources na ye no aban ye na dwene se medimfie num ya afa baako ye ba be dueduemu a de aye niama se ono ane be yo so obema individual ni ayo na wasoma sen na de aye mfienum na eno agina afa nipa bebri afa foforo na yakọ another resources so a nka mfie dudu a Ghana yedi nka yakọ ne meda ase abusanfo ye Regima Johnson na atenga msabawa any quick addition person or can na ye ma afre from ram as God o kan ono de bonu mu no nsuo mu no kasa ndi won dimi nka jem se ne na asemfo ono ankasa gina nsuo mu ono woni nkwala akura no onkwala be fo ewo ni photograph be otwa photo ye computer yi na no talk about entrepreneurial language yen kire na classroom tie enanye ayi a o sheda akoba bi se mi kosua me kotwa passport photo me twa wie no na me se me twa ne ka na me se me kwa ba abaji me kwa na me so akwala se onkoje picture no na bua ne ka se wo twa yi no wo hore no ani ayi tuntuntum nsamra na me twa bi me wura wa ba o da my very sorry tama me twa de no me hwe na e kwa be ye print no na ye black me de ma wa o de kwa ye ne wo ye na ahwe ana o mare je de kotanse na me twa bi na ma trans me twa me so da wo de enchente me ne be mo na se no ozi krokro me no me twa akwa na wa yi ama me entrepreneurial language no okọ obu onye sura woman na ye ne dia no na ne maame e wo na nkwase dan na e wo no 90.7 FM na ga ni sua de me ne Moses ya Collins Moses apia tambia ye ko maame no ye ne maame ne ya dafo ne maame no ame won fese no ti na akola no so we de wonyina ame wa no we na so me fa no mo na so me de me de aso na ye di agora ache me kwa na ye se obu onye so obu so kwa asa aga na na una wa ben so he ma wara wo tre kura hey ene ne wi ase ye wa akola na ada ne de mo wa ware no na una wa ben yin se na so we na me ya waro se me ko obu onye sura ohuma ni ma akunu entrepreneurial language no akunu waba na ya me pese me twima kwa o David yo me twama emigro se aba na me na twima ko mo fa ye mra mo fa we mra me aba akunu na woman bi so ono na esa nkwa na so me ware ma me we aka ho afi na woni ma me no se akwa se kura hwe ma ya wa nya okura ware wa nya me so ma ware aka ho pa opo no papa ware nan o so me ware aka ho na me sha me ko jina woman na ja free magic ko wa nya ira entrepreneurial language anything me ko wa me de ani je na ko
and yes, if you say, oh, you know, what but say, a language, the Akinipa about. They obiswa otomo can you mammy to banku. Me pesa me bonidi. I ya ni banku begu. Na me me nana kitu abi na me nana ni kura you know. Na so mana banku no fazi. Ameni ya chom bo ho ha adwene do no say mama umu ade wo ana wuni kunu. Sa na kasa kire be ma. Oh, nyame me na akora. Na me so boa. Umu abi jon so wuni papa ni e kasa. Na wuni papa na wo jan no na kasa. Ese mo no sa no mo se mo adwumo. Wo ade a wa ye kura me meto banku ha bi. Na bia nyabuteka emi ya nyabuteka so da ade na ementi kebe ya kobra kakra. Na mo ha adwene do. Ana wo bro na wo kasa. Shema no papa na me aponko kure urita na o me pese me boni di efi sada no me hwe mo hwem se ha china hu bro ina obetu che me da say ye regima minim odi bi be ka ho tew bra o kasa no 0598994994 betimi aba mu ura mu a be fa wadwen kire de asoso e wo ha enum na ya sori aman nkro abusua nyina betimi aka ho aka abom ama ya abo ama saa entrepreneur saa unemployment no yetima so ano right because nkrankwa mu wo ohene bi mefuo pa wadua no 90.7 na ngo na niama ode saa wiene ye no enya asem keto akra so watimi awia adenta ye mo binum timi wi hwe nananom omo cashew a omaduadua ne amango omaduadua at least ye nya machines aba be sie ya oye dan ya se kromafo nkra mpompo mrante no anya adwuma nkra ogwakofa nipa aba nipa nya sika obespend no kroma ha be nya me da say abusuafo baby ayadru no betimi aba na ye ka unemployment ho asem vice president say omo create over 2 million jobs ewo mai emu ho komo na yadidi ama mpanifo ama nimdie ne akwankyera ubetimi afas na so wanya bie good morning me ba cha udeni baby akasafi yo midino fa tata driver bushia yeda asement opening yo media mampanyini vice president e kanu menno no ya adwene sanse Nkoranza ha omo point ade ba ko pa apiki ba ko ya so ya Nkoranza emma yenhu bini o ti enya no kure na di America mo topic no hon ba ko ne ni akura ye bone wo school man ye ko twa do ama no media mesire se nka mon kasa fa ho emma akura no timi hu se adoye asofie nti ko nyini kura na ukasa na so wie school na wanya adwuma anya na ukasa onko ye ku adwuma so nim sa asofie na ye de ma no nti wonye right yeda asebebre no de 0598994994 0598994994 obetimi abamu unemployment mpanifo mina nom kasa o ma kire akwan bebre a yebetimi afa so na nye bibia na ebeye aban adwuma nko a wan kasa betimi ahye bibia so wan kasa betimi asore afri baabi wan kasa de ni si wani so a obetimi aye senya wo na aye adwuma no kra bemma obi nso anya adwuma de bi yenso ankran na yebetimi abie nwa ma nkrofo aye bi o enye ni nyina na ebeye aban enkwa na ese obie 0598994994 0598994994 na wabo awura enkomo a yedie yimu na ode adventure aba well yeguso a ye twen no mzabawa mamintie wo nkomo a odi giant efa ho wo kasa e biba na ye de ahyem o me de me nkomo ne se entra ho mfa onsa enhye o de me fam ene ye kan unemployment a we ka bi we abaya we abrantie me ka se jawi nu mu be me si twa so en se wadaji wo wi base ukwa taw na wo ko pa adwuma ye right na se obeto ahye wo kora na se break time wa kwa ko sha men ye force ni pa mo nya de ba for na mo da mo ntwa so na ye me TV bezu we ameti no me cross road omo na gu wa kwala ba ya wonyam small girl na wisra no abrantia o gian na so okọ ahomachi 5 ayumire 10 o'clock no da ho o sheda esore eshi no ada
onya banku bi dia no asan abehye no ada ose ne mere da so enyine wo we ni banyine kwa nanim ye yin kwa yachi nti wo ya wo ye na wo wo bo ni tete no na fere no wa ye unemployed abo ye fo odwuma mu a enye yie ana mo dress comportment eno dra wo nya adwuma ye no me sha brantie bi chata wala ye ni tree style bi nti nnem brantie no nkankan motoki bradia dawe ebia na cheze hu se nyotufo bia ye style bi na no sa ye giniti na yi ni transi e wo na support was there boxer shorts no na ego na no ye no sa de we re ko panyin ni ko pa adwuma ye re ko panyin ni ko pa adwuma utimi a wa ye good no o ga da mo na ze nka me fe message akura wo ye mfa o se da wo hu wa abe akoye kronfo o hu wa abe akoye wa kwashi ebi ana wi kura de hu bi da bese musician no no oto ye jata wale wanya ni sika o ana ope kura obeti na so for kura azan so for ya me bi bobu we na o twasa kura we na o jana yi o drabe na o yi ni no na o yi ti star bi o ma no aye say na wa po no ho ono wo de ye ni business nti sa no so for akoja za kura na o so akoja bi so for yi bobi na so akoyi bi so for je aboju se kunda na me mete mo office na o aboju se kunda ba ha wo de bepue mira se me sabawa era as God my entune masama me kan say ne aban no betumi aye ne say opese oboaye na omra down aban wo ne nkrofo a omowo any district municipal and metropolitan bia omra down omohwehwem nipa entrepreneur ye push no a ebe manfaso abaso amaman no aban momu approach those people no na nye ye na yesi approach aban because aban mu no wo kwa wo ne hwan watimi akọ aban mfa saa nhyehyɛ no na onye afetu omo kan asɛm no so a momma mu nna hɔ ma ye hunu sɛ timamufo no ne omo kan no reality because me na we vice president ka sɛ job 90.7 job no minim the specification of that job no sɛ employment a more employer man for no work on say job dey anka doso at least nka sen kan Nkoranza so ye hunu ye de ne ya e wo ne a o kan mu nti ne ma bi wa mo man ye open ma ye nyina ye hunu bi na ye hunu say ne a o kan no reality ana say imagination right employment ne de enye aban no nko an nti onje ma ono nko aho na mum o betumi a kiki ti say o start car no nye battle no ne de car na ekọ but battle no ne empower car no ma espake nti aban no sparky that opportunity no mayen or sparky mayen na timamufo na som na ye dia ye betimi employ nipa bebre meda se bebre abusuafo ha na ye de nkomo ibesi yewra Jima Johnson dodan friend no as God alone ono na wote ne nkan sanso na wote yewra Eric Bawaso enka ene anopei omumi no bai ma ye kyerɛtro a adwen efa unemployment ho vice president so ma create over 2 million jobs wo ye man in the last 7 years. Ghana Statistical Service and so say Ghana for be 1.5 million e wo man mu a wo nya adwuma enyo tina amanfo bi sase sa na te de a na enwuma no wo hen ho nkomo na edi ye ba bia yadure ye de nkomo no ba wie ye toa so na yakoye nim na yaka wo se abusuafo Sompa Akyɛdeɛ no bosome ya ye wo mu ne de to so aduonu ba ko 21st dana na ye cha ade no uye Ukraine a wabeje utekita kuta ni ye ebre no so a na wo de aba ya tworo din na wie na mom wo akyɛdeɛ bi pɛ sɛ de kan Sompa de ho a fa ho agimu ebi wo aduane emo anwa bayire brode a efe akono ne ntosi sardine mackerel saa nneɛma no nyinaa anom de ahodo abadwa so yi wobetumi atobi na de aba na de akyɛ ɛyɛ yakunafo yi afei wo ntoma wo ntaadeɛ wo mpaboa wo komade asomade wo suku nkwada ho nneɛma school bag school ntaadeɛ school mpaboa ngoma ye twetwere mu ne aye kenkan ni nyinaa wo de ba ye behwe na ya joso ama bibia aye kama untimi nkogina dwam nkochinchini nkodi sa adwa no wo pese wo ye wo de esika untu wo betimi afre wo betimi atua to number we so 0598 559
802 0598 559 802 na watua edina ebeba no tara one media anase Blessed Foster na wudu sika atroso kama na etimi aboa ye wo bronya bosome mu enti se de mframa ebo anamo a yetu nyina ye bronya te wo boaboa ho a na wo boa kan se ebre no ya aso ye ma yetiefo nyina afinhia pa na no pay yebeda systematic ase yebeda sofo tachi ase o me de ye ko Facebook no so yetiefo nso da wase na ye wura no